Nyom aduonu miensa. Awurade ne mehwefo. Hwe rinhia me. Omame da wira from adidibia. Ogya me ko nsu a eho dwo ho. Odjojo me kra. Ode me fa akwantene so ne dinti. Nso menam esum kabibon no mu a. Insuro boni biara. Efiri se woni me na wo ho. Waba ne opoma na kyekere me wure. Woto me pono matamfo anim. Wode ngofo mitrim. Bikuru waye mabuso. Yie ne adoyenko na bedi machiri. Me nkwa na nyina. Na metena Awurade fie daa.